Sending a bonfire at the one. There was the blue, said a rather. Ultimate adoration to Arian, so and you move with you. As a Macron continue, Rabia Bao say you. Very additional Libya as a one. The dear and kind or you to do Amen. In person. The younger person, and I said, yet in the Libya, Mumma, Magene, Amra, and Addis Yanasa, now a seminal and wine. The Kaka, Adiana, we don't know a cat only a piece of work, not a mere, than some 4 almost a million. The thing you come Kaka, now for you, a dear a Christian. The assembly could now say, are you a Christian? A Christian. And then you are the ambassador, even I don't know, you say, dear son, also, be a Christian. Assembly Chapel said, we are a Christian. And he said, so it be a man air cancer. A Christian media, a dear, or no air can go on, and the other dear, air. Then said, we are a Christian and panel. And then the idea is a air delivery, very good on the cancer. Only a piece of work. There is a brabo, any to buy any not a dear motor. Now, you will never be a dear dance here. Oh, Nipa, a brabum, and as a dear dance here, oh, Nipa, who are at least the person or your Christian. The medical canon, and when I say they can say, dear, a did for. And say, oh, I don't see a bit, a better. The person is or you didn't need, and now you Christian. Then the person in a gentleman home. Open Kai, Philip of War, and Manuel. If you back into new, a new song. And Kai Philip of War, my feet, back into new song. Napoleon to add 3 years. I was it. Mama, more bravo and fatter Christy as an panel uncle. Now, the Bama of the Banner, the Humo, the Mini. Matemo, once and some mid the pinty, home a cream, a mother or crack will boom with the appear, Emma as some panel, ye. The Osmo Paul, I can also ye. So you're almost or more brabono and fatter 50 as some panel. There's a Arthur, you can say it be a 50 media. Not any panel or the man of brabono after 50, na sempa. And a better say the person is a Christian. You know, say, Nipa Ediano, where I can say, you Christian, you see the look on one and letting. You say, because you Christian, you are, I was saying, Nipa, na brabo, and I said, the knee and a potter 50 assembly. 50 assembly of Kronko, and he said, because I was Christian, you are, let the thing you say, any panel also, a Kronko, or a brabo, and a Paul like I said, so a woman tell you, woman tell you, send your bear, then you know, but you won't want them. So I'm not about it. Pata with a pass and pano almost say, and some panoa about almost 10 or multi year, almost one more brabon as some no, as a pair, young and Libya, and as a Libya or more brabo. Now, I never quite a young who said, and said, you're not your group dance and the answer. Now, I bet you didn't get a hole. Your dear Mamupo or more. How many because I'm a quite sorry be a society be almost I'm not to see the only a sort of 4 car. Woman could be a sorry, I'm going to a air car. Woman could be a sort of and air car. Woman could be almost some Cosia, almost some men down because almost Mamma Cosia Diada, only Odisia, almost didn't die. Only Asia Moon, nobody, the demo car. On the moon could be a problem of and almost every other. Any almost here, how many years, I'm quite sorry, but I'm a corner quack, that goes. I'm quite sorry. The I will say a Christopher, and for all my bravo, almost to buy no many years in yet. Somebody a promo that goes. And I want to do Christians, no correct a Christopher. Almost about sorry, dear. How many other bravo in the Bible in Mudia? Now, the Indians who take us here, Edda, Warmonton. And at the any country, as you say, Yana, and maybe Ano, you're on some of 4, and you want a piece of 4. A piece of 4 year. Almost, almost, already, and I'm with you, and I'm watching.
wɔn na yɛ akristofoɔ the followers of Christ wɔn na yɛ akristofoɔ ɛna nyamesomfoɔ deɛ wɔn deɛ kɔndɛs no wɔn so nyankopɔn deɛ but wɔn mfa yesu so ɛna ɛso nyankopɔn ɛsom de sɛ muhammadans nkramofoɔ wɔn so wɔn nyamesomfoɔ wɔn so wɔn so nyame wɔn aladi so nyankopɔn na asase nyinaa yɛn deɛ ɔna ɛbɔ ɔsɛ ne asase ɔsɛ nipa ɛsom no wɔn so ekura wɔn kɔɔre wɔn yɛ nkyerɛkyerɛ ma wɔn asafo wɔn deɛ wɔn mfa awurade yesu so ɛna ebi a ɛsom agya no wɔn deɛ wɔn deɛ ɛnkɔ ɛna wɔn ɛfa awurade yesu so a wɔn som nyankopɔn no wɔn so nyamesomfoɔ deɛ yɛnsɔm na wɔn yɛ kristofoɔ ɛsɛ wɔn christians ɛna wɔn nso yɛ wɔn yɛ god worshippers deɛ but they are not christians muhammadans ɛne ɛsom bebree ni wɔn adeɛ wɔn yɛ kristofoɔ because wɔn ani awurade yesu nanamɔ akyi na adeɛ baako a edi kan te aseɛ sɛ kristofoɔ koraa mu no sɛ edi kan te akyire mu no divisions yom mpaapaemu aba jesus ato mu adeɛ a mpaapaemu aba mu ɛna obiara ne ekuo a ɔwɔ mu ɛna obiara ne ɛsom a ɔwɔ mu anaa obiara ne nkyerɛkyerɛ a ɔwɔ mu apamfam sɛ maamufoɔ a wɔn de wɔn nkasa obiara wɔn de ebi mu ne da anaa akwasi ada wɔn nkasa obiara wɔn nkɔ nyina sɔre wɔn nkɔ no pasɔre mpaabo biara mfa wɔn ho no wɔn de wɔn yɛ maamufoɔ ɛna yɛwɔ wɔn nso bi a asɔrefoɔ wɔn kɔ asɔre a wɔn ɛgye twerɛ nsɛm edie na wɔn ɛgye twerɛ kɔnkɔn edi sɛ eyi nyame pɔn asɛm ɛna ne kan sɛ wɔn mu no mpaapaamu aba yɛwɔ churchgoers wɔn ɛkɔ asɔre yaa kwa ɛna wɔn a wɔn nso bi a wɔn kɔ asɔre deɛ bade wɔn nkɔ no kwa mpaapaamu aba kristo asase kristo kristo mu na ade baako a mbɛsɛ edi kan ɛte aseɛ ne sɛ ebi amaamufoɔ no nkan ebi nkan first Peter 5:8 nso a first Peter 5:8 ɔse mo ani na hɔ mo nyɛ ebi sɛ mo tampo bɔ nsam no na mo so gata ɔwɔ mu hwɛ di ɔwɔ ewi ase nso sɛ ewu no wɔn a wɔwi ase no wɔn yɛ maamufoɔ wɔn yɛ nuanom bɛs paa sɛ wɔn nyɛ nyamesomfoɔ yɛfoɔ a maamufoɔ no wɔn yɛ nuanom na wɔn deɛ bɔnsam ɛde amanehunu ato wɔn so na mɛka sɛ yɛ maamufoɔ hɔ wɔn na peter ɛka wɔn wasɛm ha sei ɛna yɛn nso yɛ deɛ yɛ kristofoɔ a yɛnsom nyankopɔn ɛna obi a onye nya ahofoforɔ biara no na obi a onkura baabolo biara no na ɔmmɔ awurade yesu din anaa ho nkonko ɛni mu biara ne deɛ ɔyɛ maamuni na ɔmo nso a ɔmo kɔ asɔre nso a ɔmo kɔ no kwan so mɛba ɔmo nso adi ɛso na ɔpɛ nyinaa nso adwendwene hɔ ɔmo kɔ asɔre kwan deɛ deɛ maka ne sɛ ɔmo deɛ ɔmo som nyankopɔn kwa they worship God in vain ɔmo deɛ ɔmo som nyankopɔn kwa te sɛ asɔre no ara na ebi ɔmo kɔ bie asɔre da hɔ a bi asɛ president a ɔkɔtɛ ni o president mu asa bi asɛ deeper life ɔno ho akɔsɛm saa anglican no ho akɔsɛm pentecostal church bi ɔno ho akɔsɛm wɔkɔ asɔre no ara pa wɔkɔ asɔre ɛbɔ burafuru ɔbɛrɛ a ɛnyɛ wɔn ti deɛ wɔyɛ asɛ onim sɛ do ɔnyɛ maamuni deɛ saa nipa ne nka sɛ ɔyɛ maamuni ɔkɔ asɔre deɛ but onim yesu na abɛrɛ bɔ a wɔte mu ne ne ti ban biara no ɛnyɛ ebi wɔn deɛ wɔn so nyankopɔn koraa ɛkwa ebi nom nso deɛ onka John 19 mu aduonu mmienu hɔ a ɔse wɔn sɔre ɔse ɔbɛnkae John ɛnkae hɔ kakra na afei yɛn ho deɛ ɛnyamesɛm no nso ɛka no ɛhɔ ɛde kyerɛ yɛn. John 19 mu aduonu mmienu hɔ ɔse mo sɔre deɛ mu nim yɛ deɛ yɛsɔre deɛ yɛnim ebi sɛ ɔgyeɛ no efiri Yudafoɔ mu na saa afei no deɛ yɛyɛ aka nie sɛ ɔgyeɛ no deɛ na efiri adi na ɛɛba yesu kristo ne samaria ni baabi esia maame no nso mɛma nso no kɔ asɔre ɔnyɛ maamuni sɛ wɔte hɔ kwa ɔkɔ asɔre ɔde ɛnyamesɛm bi nso ne bere a wɔte mu no ɛnyɛ wɔte mpana ɛne nkurɔfoɔ yi sɛ hɔ ɔte mpana ne ɔfa wo ya ne wɔgyae saa ɔde bɔne mu ɛna ɔnam nso ɔkɔ asɔre ɔfɛ ne ho sɛ okristo ni nanso ɔfɛ ne ho sɛ onyamesɛm no ani saa mmerɛ ne nkramosom nyamaae ti mmerɛ mu na kristo nso afɛ na ɛɛba yes efiri sɛ ɛdima nkɔmɔ baa deɛ ɔmo ɛnne wa nom ɛne adam na ɔmo nyinaa nom nyɛ kristofoɔ nom yɛ nyamesomfoɔ na ɔmo som nyankopɔn na saa ne yesu na mɛ ewi ase samaria ni bɛn so na ɔmo ɛɛtɛn misaya na ɔne kristo no so ɔbɛba na ɔbɛkyerɛ ɔmo kwampa na ɔmo ayɛ dɛ bɛn apa soɔ
Yes, I tell my minister, but I'm quite sorry. You got this and very bad, I'm quite sorry. Most sorry, the moon. When I'm a cool more practice, I don't know, it's not my minute a day. It's the occasion. There was my minute to be able to move beyond, and yet there's no concern for center. It will be a concern of the Flubia, the was in the Lupa, or concern on Olympians. And also when you walk, I do consider a man about us or Sunday. They do the other, because I'm Baba, on the new city. They do mean that, or no, they know, but the bread you want to move beyond it, and yet Papa. And also, if I didn't say, I'm a Christian, you're a Christian. You're a Christian, I don't see a better or Brabum. So I said, I'm sorry, and so I'm better be able to move beyond. And that be I'm going to open the Lupon. And some of the more Brabo and woman in the poor yard. And the kind of cancer, you may yard, your teacher for your teacher Lupon, and never you. Then so the old Bayano, only a poor idea to teach an okra, or then carry the Nelson or teaching. Itiba and if you move a year, a deal, Yava, not of what fallen to earth, they make a cancer when you need a weapon. Now, so what do you need a panel? When you need power, you see one any, when you power, you one any affording for no one drama, and you might be a Mecca. So you know you are there. And look for someone and now so don't man. Nobody a good idea anymore as a cura. Then you find a sorry. Then so make us auto petition. You find a sorry. No, we can't be. You find a sorry. No attempt. You find a sorry. No, no, be aka. You find a sorry. There's a brother to move piano. And yet, Nimcasa yet. There's a maybe I want any money pack. And near my is an Akuma Moore, there's an yet. Then you find a cost of a they say, oh, sorry, I had a cura. And I did you a titi ekana say, well, but I said, oh, minimum added, you never point one in, you know. Never point the SOB, they will say, I do. So I can't see the yard, you know. You can want a cura more, but I didn't say the yard. The answer be a big cracking and some cura or more. Now, so don't buy nobody, only a train say, oh, we know yard. The enemy pioneer, any Brabatan, any Zobri. It's not some are you a Christian? You a Christian, and sir, we are Mamuni, and now, sir, we are dead Gua, because of no. Now, one to be asked. When kind of someone, dear, the best you said, if you don't have a story, dear, apart from so, or about Musibanian, one wouldn't say to be any Kura, one would be against any Kura. No, if you also be a woman or more than a human loophole. Now, only a hypocrite. Now, I can for Ubia, or another papa, no sooner no party, or cousin, no pap, or cousin, no pap, or cousin, who keep any pa. There's a bravo me to buy, and then, and yeah, a put a blood, any panopo. Open kind, a didn't know for us some more, Manuka at some pap. If you are yet, then kind of Manuka some pa, if you are so, and if you are and then everything so. Yes, I did not, I did to be yes. No, Papa, now some for any sort of war. Almost sorry, a rather corner. Also, when Kaya was saying, what he once said, it is as I say, a moon now to move forward and come, said you actually say, you made you are Papa, and it didn't. Now, I come at the create in who acquires you. The authority part, the authority in some way, as I say. Na more than any point I said you could any part of the system. And I say, yes, we can never air treachery. One more, I said, many more Kasaka are sorry for almost sorry. Now, look for crap. You were going to the required to see our castle, or quite sorry crap. The Abaya really couldn't own Castle. The little Sanchez, they be any. When any beyond tenants say, we have been similar. You couldn't own Castle and a bread beyond. One of them go quite sorry and doesn't can a bra, nebra. At least any more young, like I advance the Abraba or Betty Mono, and can anywhere any more, so no one in the Panoca Castle will be Pebia or Ebia and in the Hokasa. You are Castle, Kawintians, Babylon, the bay, to Kanaka. And I used to be yes, or take your more sense. The uncle football, or the one in the Yadini. One woman normally 18 and Lupon, one more nominating the Lupon. And Omaka and go for or Bonte say a Christmas for. You know, my phone for I slow yard. I eliminate the bay as some. Now you don't come by a bonus, almost started a quack. Almost started a quack. Had a better choice, or a quack. Now almost got to the somewhat
any party. One penny in one of them, who are of the Altorium. I don't know what Timon, about 7 years later. About some years later, and 20 years some pa, I bet me a 2 pound, not 2 pound. How many about me are fat up in Yamupo as some panadier, out. The Obianaka say, Kupiniama, the Ben are sorry, Letinia Consul, 1 penny in 4 to some fire pastor, a boy of 40 and no near the artist, a pre every year, and 24 feet. Among them on the 4th December, Yamaboya 40, you better play one and some more DNA, you better play the go, only fire pastor, a bon and said, they see a bay, they see a bay, the Canadian. The Bible says, almost started a quack. Almost started a quack. Almost naturally somewhere. Woman penny for a head. It is your question, now you put good name and get ready him. Not enter channel. I'm quiet, the dear spirit. Transom, and I actually are going to add down at you. No question, you're penny for the last year. I don't know what you are at all. And yet, and another question, yes, sorry, I'm a poor quack. And about idea, a question, I'm somebody a quack. Was some piano, then try piano, and a woman penny for, and I said to one, and you know, they are going to go any more, some of them, or some of the you're almost sorry about the quack. And I was in our home for, I guess in our home for the hypocrite, one more, woman, so one year. There is no woman, your cry. The Babu, one woman said, one year, I will pa, and him, one my daddy, pa, you will penny. Ama and go for who almost are. Abaway, and I said, a brandy with a so many pa, very panel, no, Odibane, oh, once here. And if I be a woman, very panel, to me, were hypocrite. If I said, you any private market, and when I had them, no one, or bar, no, I read ya. You know, you will be a concern, who will be your other. Or make my concern, Sakura, and Sunday, you say the Pakura, and found on the end of the day, and you're with my concern. There is no other bed, no, or no, no, or any time this, you hypocrite, will not to me. You put my tempera. Maybe any power tempera. Any power, you call number to be on your day, and yet. There is no, but me, I can't know what it's human said. I was in the park right by Abba Brapa. Son of a age of Echo and Yato, 1 year, I know what here. One more come and one more, dear, a good motor. There's a man of Soraka. Now, all the money didn't me. All more come dear, I feel to the dear Nakuma, any and I'm a son of pa. There's a call, sorry. One and part of Pastor, when you are good, and you're sorry, but the other, the gun, the authority, the dear, the bottom of pa. No, that's a can say, on a plan, beer, or bottom. There's a woman on the panel, no, you could ayaka. Moving the panel, be a brow, Timonoka, maybe, no, and yet, any panel comes on me now, so the other part. Almost at the somewhere. Any part and I said. Now, never could be in one said, who was the not only no quero. You will know upon a quero yet. One is also never the quack. They do one and a quaby. Yes, you cannot quaby in the person of the young one. I'm about to quite just in the and I do also the and a quero hopper. Woman in the quero, someone found a quero in the day, and yet, and the woman in the quero, someone found a quero in the some in our story, a rather quack. Almost story, I'm a poor own kind. You know, person, Lucas and Pat, if you back, and you can move, 52, look 1152. And then kind of 7 of her. Also, more and more, Muni, someone finding the other for. More uncle. No one or come on, Musi on Kai. There is a radius man or cat or cat at Tia. But I see one on penny for some of them. Wouldn't no could have come up and the other for. Wouldn't no could have pa, there's no fun of Quenedma. One fun of Quepa and Edma. It is not only the Quency, you must only see the Panakai. I said, I could call the new Abba. I said, no, a bit of an idea, pa, there is no one yet. But I never upon her could appear. Then if I could have better maybe a bahan, hand, quail more. No, I'll stop one and some penny, one of the age of Mokai, the Barbara Cayano. And I tell one in, and I'm a some pa. There's always been a Thomas in Yadma. Maybe about your finger, maybe as almost in the quiet. You must have seen the media, you must in the quiet. Yes, I tell you, I'm not going to almost in the power. Because almost my bonnet. Almost many yema, up to William. No more almost going to a better young one, so that people.
Sawan sa hiya omo. Na nsia mi yema. Omo ka so omo no. Omo de se eda bi a ekwamesi no ena nse bi a ahinta omo enam se bi ya ntimi hu no se Yesu ke kan ye no. Da bi wa ni esie nipa ayeda. Ba una mo hu no se ha na ayeda. Omo abrabo bi ya enye. There's anything so between you say omo obra bi ya enye mo because omo ko Bible. Ni pa say ntan so omo say the Bible no kan. Omo pa ni biya safoa. Omo o ni biya safoa. Then omo pa ni biya ni biya be enye duma. Sana wa di Yesu ke ka kire omo a ka sọ̀rọ̀ kwa dia sọ̀rọ̀ kwa sọ̀rọ̀ ko fuoro e na ya dia se mo e ba se omo kwa sọ̀rọ̀ kwa no omo egugu discourse ye bobo jamai omo eye niema hantan omo tere omo wo sie mo nye omo bia no en fa na kwa nso omo de omo kwa no omo tia Sunday mo omo tia Sunday mo omo de omo sọ̀rọ̀ e ya de kwa omo tere ni na bia ni pa na adise Jeden kai ina no pa samno awo emiye Bible no so enko Hebrew James tiba ko eni timu ayede ni nsia so obi yinsa Yakubu tiba ko ntemo ni nsia obi yinsa oyena mensumi na wa ntene tatriya na America yema mu odada na kuma sa oni painya me som ayewo kwa yo na mensumi ho ayekwa na mensumi woni ayekwa dara ni pa ne bre nyina na wa bre kwa kwa sorry sa wa kwa sorry kwa na nsu oye nyina nsiaga ya pite ka de James ka na azu ne se na masuma eye kwa na se na masuma eye kwa na se obi na masum no ntini kana no ntumu na ni pa na peka sa ka dente enkomodie huru nsam wa hu hia nsam kwa asese nsam wa mfa na kwa nso wo mum se sa nyina mkwa sorry na mkwa sorry kwa ma tudu kwa ene pia kwa sɔrɔ kura ne bi ba pɔ de ne mu tie gaga sia kura ɛboa na ni panya no soma yɛ kwa ɛsɛ nya no soma yɛ kwa no ne obi a ondini papa ne yɛ ɛmpam na no na ne bi a no ne ni mu abie nsɛm wa no ne na ɔworo so nsɛm wa ngɔbɔ nsɛm wa no wɔka nsekura ne oni ewodie nsekura ne oni ewodie kɔnsa tia no ne oni oyiya na ni pani na no soma ɛyɛ kwa ɔsɛ nya no soma ɛyɛ kwa ni ba wo sɛ nya no soma ɛyɛ kwa de ni nya no soma nyina ne bi a no so ba so ma nipa Yamasuma ya kwa enno so nipa no go poshia na ebi a hi concept ya o ti asie bi atene se semu wa nsa Paul se munti mo hunpe ho no o mo nka ho hunpe ho nsa atoro no mo ko the Bible no nipa ni kura no na ebua nipa no po ya wa de semu obu wa kwa sore but ebi a ase yenya na kwa anya ne ho ade na so no kura mpere se ebi a so o ya be ma wo pere se menya me ne ho ade ni force ma kwa ne ho ade edi na dini mo ko so nka ho ansam oba nso a ne ho mpere so boni kuru kwa ansam na se ni kuru e ma ne ho ade na di panya so me e kwa so ebire mu a o gumu do no anyina no ase wo tia wo mo do no a sa pambani mpo nyina edi ni ya me no mo ade edi ni ya me nsa no edi ni ya na no edi ni so ene empra po ebire na kwa story dim do so nyam bai omo ni ya de omo me tugum ma nyam ye de pa na so mo bra mo mu bia no na enye edi ma pre o se holy church kura holy church asore konko ne bia da no so ba so edi holy church kwa na pre wa na wo bra nya ene eyedi se pre holy church ya ene asore di ene ba di ni pankwa ana se yedi edi mpa bi to so ene ba di ni pankwa bible ma bia ne wa na mo pa ka se ye ti asore ya ye mpa edi we ene enfre ye mo abrabo ene su bai ene ni ye ene hiya do ndi mpa edi mpo enfre Christ asapodie ana onya no pa asapodie na se di ndan se Christ asapo ana the church of God na the church of Christ no ene di enye tilika pa bia e betili akuna no pa odi ebe ente mo ni pa kwa sore ya na ni de pa ye o ti asorim o betili abwa asapo no be na be bire mu so ni pa bra wo tinu bia no na enye wadi ye se na no somo enye na ehun ni pa so ene obi o pa kasa tenten nga baya bo no a o somo na da mo na enkomo bo ne se o bra pa obi bia o be se ne so o bo bra pa bia no se wan kana no antum na mehuru maka be bire ko na no kwa ni pa ko rahi na oni pa wo juo na o asem enti ni mo ba yo ba tibia na aye nsama no oni wo tini ni sani pa no Kristo ni na obi asem o eti ni mo ba aye se ka amua asem eti ni mo ba na ya wo
asem etini mu ba no bia enye eyebro na Paul kan so omo no papa no ebro wom omo no kum nipa omo no bibia tam omo no edi mpo omo no ekan fo omo ho de ntia bakade so ko sia na de be kwa na sore isia na de be kwa mpa abo ana pa sore obako so na tele pa no sore wa de kwa nyame so mu a asem ni ho no na te be ba so ayu a Christian uyo Christian asa ojo uyo Christian oso ubu ade uyo Christian oso nim tia konkomo ubu kwa sore te mi ga kan no oya ma na ba siniwa na kwa sore but onim Bible mu Bible mu asem bia ni wa oni onim ne dia na se na kwa sore na so okay I was Christ asapo yetini ehuru onyankopon asemu yetini ehuru tia konkomo pa yie ya se dia be hu ma ni asmasi ana dia pani asmasi no kwa sore pa yie pa na so Bible mu asem bia ni wa onim ni nsem nyina na futuo nyina ko yie se futuo nkwa enima bia ohuru abrabom nkwa ni bia ohuru abrabom se ye ni dia nya nkwa enimu no nam ni mo ne dia tia konkomo no no e kire ni wo bi no o tia so nim na ni pa na wa bote be tubo anu nso dia wade yeso wo mpakura so oni Bible mu nyango pa samba na Europe e priti an babi ntina kuma so wo nyine ho na so sare bie obobo ni bebre pa Paul tese wo sare me kwa yeso so sare me kwa obo sare wu ade die na so ayakwa ko uta kala bula na kwa sare ya so sare na kwa ayakwa obo kura no a sare na kwa ayakwa unu obi ehehe smasia asara kwa namba so bi anya debe eni so se de mamu pote na sara baba ni yansu yate dia ana se ampa ona bigo kan so Paul kan wasimu nti ya kasa ya Kristosom asara ali pa kwa continue na ma Kristosom ka ya de asaye because obekere pie kura se oko all night umo hu na oko na mpna ho obekere pie se oko sare umo hu na oko na boyfriend ho se ama na man somo kwa na pe ewi asie na sai na na kila mo se mere se o baka se Kristo ni mere se ba pro so na meba mere se baka se mejo mere se baka se buade mere se baka se no odo mere se baka se bia me de ni oti ni anu ansam ele bia betini na no de akabi oyiya obetini obikwa betini obetini afi e kwa na bi oyi kwa ka te ma obi na kwa na busu na ni pie o ka se ni bubu busu pie ni na tego na masi edampa kama pa yie ma de tia masi esi wo kama na me de ama ma no tia busa fo ni na yisia na mpa ntu o monim ni kana e dia na e mera na ni yo na e de so ka so Kristo ni dia e mera o ka se aboduma se ko ma se ni na do buda ko ma se ni na te oduma se yo o betini ya kana yisia na so bo ni yo ni dia e ni kapra kwa ni bo kwa mpatara ko yisi bida na so ni ya ka so bo yisi na ye se e dia no e ka no ene se ye ne die difference mu o ye ga se ye Kristofo na ebia ye ya mpa ne die difference mu na ben ya se ye me ya bra bo no e fata Kristo asempa no ogen kai se na kware Kristo ni obia wo sum Nyankopon no kware Kristo ni ene obia wo sum Nyankopon e wo no kure mu hallelujah ka se bi sum Nyankopon no kure mu a se wọ́n kò tẹ́lẹ̀ ẹ̀jẹ̀ mu ẹ̀ nkọ́ ní wọ́n pètèsì ẹ̀ ní dùyà ọ̀yẹ́ pètèsì yẹn ni wọ́n wí dùyà òbí yẹn ehun sẹ̀ wọ́n anọ́ mọ̀ nsá ní wọ́n jẹ́ bá bẹ̀ka sẹ̀ wọ́n ní ọ̀nyẹ́ kọ̀ wẹ̀ nsẹ́ni wọ́n nyẹ́ sá wọ́n ní. John 4:23-24 wọ́n sẹ́ na ẹ̀bẹ̀rẹ̀ rẹ̀ bá na ẹ̀dú sẹ́ nọ̀kwárẹ̀ asọ̀rọ̀fọ̀ ọba sọ̀rọ̀ ẹ̀já no honhom ní nọ̀kwárẹ̀ mu na wọ́n náà sọ̀rọ̀ ní sáà no ẹ̀nà ẹ̀já náà wíwẹ̀ na wọ́n pọ̀ yẹ honhom na wọ́n náà sọ̀rọ̀ náà no ẹ̀sẹ̀ sẹ́ wọ́n sọ̀rọ̀ náà honhom ní nọ̀kwárẹ̀ mu Onyankopɔn ɛnyɛ honam ɔbade yɛ honhom eni yɛn ya yɛbɛ sɔrɔ ewu adi na wɔsi egyasi yɛ sɔrɔ Onyankopɔn ɔdi ɛbɛyɛ honhom mu ɛne nọ̀kwárẹ̀ mu na ewu adi ka ebi obi a wɔn nso Onyankopɔn honhom mu na wɔn nso Onyankopɔn wɔ n'esuo nkoa hunamu nsɔm nkoa wɔn nso na Awurade ɛwɔ honhom Onyankopɔn hu ne sɛ Onyamesomni ma honam deɛ hu ne sɛ Onyamesomni ɛde ba ne sɛ Onyankopɔn kwa na obi a Onyankopɔn hu ne sɛ ɔyɛ Onyamesomni na odi ne kora na n'abrabɔ ho tie no ɔna sɛ Onyankopɔn honhom sɛ honhom no Awurade hu ne sɛ ɔsɛ na yipa ɔna ne kwa nso honhom no o honhom mu asɛ na mena ma ɔka no honhom no Onyankopɔn hu sɛ bibia ɛwɔ ne ho a ɛtae ana ebi ɛbɔn ana ebi ɛni wuo ana sɛ ɛnyɛ honhom no ɔyɛ correct ɔyɛ kama ɛna anisuo nso no ɔyɛ kama ɔka na kora tie ne nua
enya die bi o be bia ekwame no wo ka na kura akwa ne ma me bia wo de adempa ana ka na kura ne me na ka ne se wo mo esin na ngepa onwu mu no wo mo na mo di na ngepa ansam wo mo ni nyame ansam na de wo mo ni so wo pra na se ebu ha do wo mo ni de na so pra ka so pa na de ene wo hu wo mo ho obu wo ni nyame ansam pa so pra de so on pra de so da eni ase wo mo na pare asoro po pa na de die wo mo ni no wo mo de be atuma wo mo yu eye wo mo yu dabi ensi ye dabi yo meka bia no ano wo mo de no kura nko na wo de be wo mo eka na de ba ko message ka ehu bi o se wo mo asu na nko wo mu no nkonko na se ne bia e kontrol wo mo ababo nyina wo mo bia no nkonko no enya tumi e wo mo ade nyina so wo mo sika nsem wo mo wale nsem wo mo adwuma yemu wo mo bre wo mo bia nkonko nya tumi e wo mo ababo mu enya de bia se ne ire kura fom no obedu ne ire kira so afom anani kuru afom no ono so bi ni ko eto so de be afom anani ba fom no obedu ne ba ti afom egwadi ne tumi awa nipa na so enani ya ka so de tumi ne pa no se enka ebia so bi kura power pa anan ko wi pe ekumpa enga wa ni abana ma se fonu na wa de be na okro because wo na mo suro onyango pon wo mo na nyame so mfo pa ye pa nti abana ma se fo no abana ma no oni mama no enna o metumi ni ene mema tinya tena obuo mu wo na metumi mema tena e wa ho bransie mu ti mire mu no nke pe mema o metumi nya emma ho abotre yedma tu ya bo anse ama ye yerenom yedma tu ya maye pa dia nke abana ma se fo o mu ni pa nka o mu hojuo o mu ni pa nka asem bia ni wo mo ho enne obiya so ekristiani nyango so yehu abotre yehu enteboasie yehu kasapa yehu obuo ate aniyade na asa so yesuma no ona kire po nyina ni yede na aniyade asa so nyina esuma dimire mu aniyade sha asa so ma no nyango po bu puye obiya ni yede obiya samo wode yanka obiya sam ona kire po nyina so kire po nyina yetinta obiya yetinta yehu obiya wodwo akoba na sa ne ya na nko no oneni mu onyam kisa semu asam ne ho pa no ene oni pa wodi pa ne ya epam na no ene oni pa wo botuba ene oni pa honkonko ene tumi e wo no so ye basi ye kan no na pe anya fe bia ngogo tumi oni pa no so oni pa no only the good life unse ne bra wati mo eye pa onka bible no sa na bible no akire na pe ne so di wosire onyankopon no ini wo boni bia ho de nka do bo ma no a papa bi tena za so we try to Job wo yisika ni pa ne de ene gamena so oye bilonia ka o sika papa na so papa ne asin na ngopon o nka na nwa so na krabi Job etiba ko wa emi on ba eladi ni ezu papa no Job etiba ko ntimo ba ko o bere bi tena azare so a de ndi Job no bere ma ni dimu na otele na osio onyankopon na oyi ne wotiri bone ho the bible can be bible says obama bi tena asase we so o man no ti me pele asase na wotie apani we sika pa ye atem papa mo bi setu ana wona so rudia na otimo no die o sika ti bia o di me so otimi pa na so ni me say what bible say o so onyankopon na otini pa ye na oyi ne wofiri boni bia oyi ne wofiri ho ngwasia semani atire kompani ska na nyaka sensam kompa nya emranto ansam kompa ntiato ne ho ena de odi ne ska na ho ne ho o ska pa ye na so na ngopon ena bi bia na ma na nya sa ne mo nya ni so na kana se ne ba bo ne wotene na nkani pa nya sika ona ga aten entia ho ena ka sensam ne emranto ansam ani muja ne na bebre yehuna na nse bia ehuni mbaso na so Job ya kana wansem no yehuna saa wo ne ho oyi ne hopi boni bia kala bule sam anya dia Job oba ko tinere akata oba wo fure bia la wo sno nya ngopon pa ye pa edini woni frada bre pa ni tini ba bre pa na tie owo sikata na ele ni nyam fo na so yi hopi ala boni ho
ade anya paa no independence ka na ato ene empra na weekend ene nsame ka ni akasam nko a na so ba ma do bedie na otene so sai de pa no ye ne kware kristoni na so ye ne kware na me sumni ya sumni na po ne so anya so de ya sumni na po amma na po aboa na me sika sam na nya ko bebire wa sumni na po amma bi na po akọso abanye bai amma ne nyama ado so bebire aye die na so na sumni na po so dati biaro nya po ma de na de bai na ko na hinnie mu ayi we Christian o de je ebu ana iyi ho pri bone ho iyi ho pri ntokwa ho iyi ho pri ngongonsa ho iyi ho pri nsekuro ho iyi ho pri kabone ho iyi ho pri bibi anya biya ho ana se iyi ho mpro ho obema jo ebedie Bible say na oyi na pri adebone biya ho o se na ho pri bibi anya biya ho eje se mo nyina na osire wan tra o se na ngopon na osie awade na le so ya de bi hu ye ne bi ayu e Christian ya ti wa meka ti ga po wa na ana so na meka na le pa sa po so won ka Job ti da ko nte mo de so wa won si na me so mo ehu eni pa ehu na me so mo a family hu ne se wo ni pa ne bayi ne hu atiri eyi ya so nka ho na wa ma ni pa ne mede fa na ba bo ka na me so mo a family hu pa o pe na me so bia a family hu pa na se ni pa ne bayi ne hu atiri eyi ya so nka ho ye ko ko sa ja ho nko bi ye bodan si ya wo nsi ho bibi aye bi anya bi ya woni wo won tare ni we hia ni bi anya won tare to na so en tie ensam a en bango so ma ori de hotri bo na bi ya ewi ase kekaye ni de de ka ni pa ho ni ma bi a oni pa de ti mu a enya won so sai ni pa no wi de hotri ho sai ni pa ni nya ma nsam enya no so bi asem de de eni ho na me so de bere wa ya si asem ho praise God na me so de bere wa ya si de be na ho asem ho asema ho tayi ya asema wona medical aka kire mo no me dia asema ni wona so no ana na me go so a me kire mu di de ya wo ti bone ho na so yetma ya dia e ba de pe ye ka bi Kristoni a obi a obi e ba di Yesu die be achi ye si na mo so pon so ho ana kizo pon so die be ho ni Kristoni na so na po yi ya wi na mo so ni sa Kristoni but ọmọ aka ni ẹ sẹ Muhammadan sẹ sẹ ntẹmu fọ ne deɛ ɛna bẹbi nyame sẹ fọ nkọ ɔmo so nyame pa ɛna sẹ ɛmo so nyame na nsọ ɔmo deɛ ɔmo nyɛ ɛbade Yesu nyɛ deɛ bɛyɛ ɛni ɛdɛ nka yɛ ɛbade n'asɛm no ɛwɔ John 12:46 ni nso a John 12:46 ɔsɛ maba yi ase sɛ han na obi a yɛde ne deɛ no a ntena so mu. Yes, I said the Christopher. Any Christian and call for the end of the day. Yantra is in the Wasina Bay, so yes, no, was it now Obia or Batina Obia the day, and no, praise God. Mississippi, Wasina bet my back Elias, so yes, now Obia or Tinibia, and the day, and no, no, so it's much, any idea, no point in the day, anyhow. Yes, sir. So bi airplane sumu no antina ye o mo tutu sumu no ma abra banya no Yesu aba ho se de be kanea na nye ko dina tenko ade a ahe ntina sumu bi oni so obi ne ko bi Yesu atia no ye kronfo a ona so no ko no bi wo di tiboto mi ya ejai o di ni ya ejai e bi se e wadi Yesu aba yi ase yi ase de be han aba yi ase yi ase hallelujah. Okay, api ada ba ko yati ase ana se yehu bi o ne se ye gan kai ina ne pa sam Matthew 5:8 ya o se Israel ene o ma ko me de be etie obi na ko me tie no sai ni pa no ene o ye de be e Kristoni no kware Kristoni ene obi a ye se na ko me ye de be etie na ko me ye pita ni ne ti se ni obi a o kwa soro na ko me de be ente na ape emre ni se ente bia da se na be na wiye ye na ye ni o sin na le po ayo no kuro ni ni ye na nya asoro ko asoro kwa bi sana ye ni ko nyina won se asa so de be ente ti kristo ni bia e kwa me so ne bra ye na nko atini me bia no ko nyina won se asa so de be ente
And so, open nose, I also said, yeah, there's a young pa, you're who are there. You're the dear one years to be a, yes, sir. You're big nose, I also be a bay, and it's a, until you said, until you say, yeah, never know if you will be a way, and the other panel say, yeah, they be a view. On going to you, and Abraba, a year, then you never win to the purpose. Yeah, ever sense. Not the president, and you'll be any of the other by our and the Kawabi, and the Manabian to by Yodia. You are better on son. And Libya, I say, not to the Tia Jamaica, a quick year, Abraboso. Never get here. No, and that, I can buy a bono. I can go for the tax when you own car as my Pulimano. If you, a tobacco in the new area, at the new ending could see the news. Okay, I say, no, to look at a task of Asia, sir, no, who or the no, about Antioquia, no, only as a pono, about nothing, no, treachery and the way the Antioquia may be kind of a Singaporean piece of war. I will put a repair and I'm a friend. Almost in the Papa, I told me in the house, Antioquia. It is a piece of war. Maintaining you. Could be an of Antioquia for Antioquia. Then I'm a friend to war. I know I'm going to go for some prayer piece of war. I know I'm going to go for no one go for any a piece of war. And the point of time a piece of war. Almost uncousin prayer piece of war. I'm about a day. A daddy. And I'm going to go information of war crowd. You hear at Fabia, but don't come by, but I'm taking it out to a piece of war. The Tomudi, the promise a piece of war. No, promise a piece of war. So a prayer was a piece of war. Yes, one promise a piece of war. The man is a piece of war. Now, so, only a famous with a piece of war. One more brother, one more dear, one more cancer, one more young, a pattern, and a person. And I must say, I do always hear me. No, no, I do have a branch, or more branch, a day of the you would do a day and the honey or 2 days a day, a piece of war. We're going to see a good answer. And if you can't do a piece of war. Woman can't say a piece of war now. Only the promise idea day, a piece of war. So if I say, Mama, I say you. Maybe a few. Not a beer, but I am. All I say, a Christian, you cry. Only I don't know, I don't know, the better or Christian, you can. Yeah, that's like I throw us for. I'm an long guy and throw us for. I'm an long guy, a Christian, you cry. And the woman for Yamaka and Thomas Peter. The more about one and my promosa. Woman, you and my promosa. There's the promosa. The more normal smell, I don't say, oh, and a queen. The tomato. And then, you must say, we are Christian. We are Christian. Okay, Braboneho. We are Christian India, at the end of the year, Ujani, we are Christian India, Unam Company, what do you know? Now, what do you know? I didn't think it. Oh, but I didn't think it. Oh, but you know, I'm a year, no Christian India, but none of the connection and Nepal, any time there, the Christian and women passport. My answer. So, some women passport and an European wife, and so it didn't say a Yadoka. One of the man can see a piece of work in the past and your sorry, say, but the Omobra will be and yet, very part of it. Only a third deceivers. Omada, Omo, in somewhere, a friend be any one, little Panadino, years, the Kayaho, or maybe any Diana, or Pino, you may be away, if you any pocket account for, and so I don't know, ya, or Pino, or any never play a yard. The Bible in God of our ticket, na the same when you won't call a month when you when you move, no parasite or parasite. When you move parasite, parasite. When you marry parasite, one parasite. Find it in the morning, I have and Panipan and Cobadia. So on the point, when we are about no Abra and Papa, the other Papa, I'll see them. And Piano, Yanos Manque, Yanonqua, Abasadia, you are a woman. Children of hell, a woman. I'm near by a son of the breed. Yes, yeah, the cousin of Barano. If you are none of the king of the party, the parents of Christian, if you are the cousin of Sunday, if you are the cousin of Sunday, and the year. But it is in such a concern, depending beer, no dear, on the mission that you are at that. You will say, because my son, my son, you couldn't buy a check,
yɛn de ebi mpa koraa yɛ bɛn ato yɛ nsuo yɛ de na yɛ deɛ a na nipa na onim deɛ ɔɔyɛ ma yɛn nsuo tura so tumi nyinaa gya yɛ bɛ mpa yɛ ɛde ahyɛ kɛseɛ ma wo ɛwɛde yɛ ehyɛ obi anim onyam sɛ ɛnɛ asɛm aba yɛ nkyɛn ɛnɛ wɔn mi yɛ hunu kìlɔsɛm a asɛm ɛni hɔ ɛne kìlɔsɛm a asɛm ɛwɔ hɔ ebi yɛ bɛyɛmɛfoɔ wɔn de wɔn nam ɔkwa nso wɔn de wɔn nkɔ sɔrɔ biara wɔn nyɛ society biara ebi nso kɔ asɔre yɛ wɔde wɔn nim wɔn kɔ asɔre ti asɔre mu kɔ brabɔne no na wɔn bɔ wɔn kɔ asɔre kontɛta kɔ asɔre saa awadeɛ wɔn kɔ asɔre bɔ dwaman wɔn kɔ asɔre yɛ aka wɔn kɔ asɔre titwa bɛ wɔn kɔ nneɛma ɛnyɛ nyinaa nneɛma mufo yɛ nyinaa wɔn nso yɛ bi na ebi wɔn nso wɔn yi wɔn nso ade bɔne biara ho wɔn ne kwara akristofoɔ wɔn na nso mu wɔ no kuro mu wɔde ho yɛ mabɔ na adeɛ nsa a deɛ bɛyɛ na esi mu no wɔde uhura na aso w'ani adeɛ tɛn nso a deɛ bɛyɛ na ɛhan mu no na aso w'ani esu mu o ɛhan mu o yɛso w'ani akoma mu o anisu o yɛso w'ani yɛn ne nipa ne yɛso mu wɔn wɔn hu mu na de ma wɔn hu ntumi nkae na ne ntumi nsuo ɛwɔ de nyinaa yesu di mu ne yɛ bɔ mpa yi amen.